Cashew adwuma emu no wo mo asra abanse ne di mo nhwe emu awon Kuafo a wonum dua cashew anase aten e Asante Mampong empesua so e de adesede ato aban anim se eyom akono eyom ahohoho asenko betretro mu nwumam na kuadwuma no emfaso abaso nanso akwansidie edroso e wo mu anim na enoma akoyom ehaw no ebi ene se enoma de be kua no eho ayedin ama won ebi etese fertilizers pesticides anase enoma de beku emfie no e na Wellington boot ene ade eno nti ogina so de adesede ato aban anim se aban emwa won eno ada nchen a wo so wodo e ma cashew no eba so obenya atofo no na koye asem enam so mo gya no bo fofofo e de mamanfo a ema emfaso ema wo mu kwadwuma num eno nti aban ensi factory ema wo ema ekoba se cashew no ana aten no wodo ema ne ba pe na nkwanya wo ma ebeto na emfaso bi abaso e de ama wonom wonom de nsem we nyina twodwa wa bra aban krachi pani o Asante Mampong empesua so owura no nyamfo Thomas Apiakubi wodua eye cashew abane empem aduanan e wo ne empesua so a wo chema akuafo na dwumadie no ase eye planting of export and rural development ase na akuafo no e de saa adesede we eto nanim how de ya na fa bebre mu high FM is a drew baby. Obi edua no by ntina pa for ho asem ayedene eti ebesere abaye se ewo enro bi a yede ahyi wura wonfa bi emwaye se no yedua no agriki fo ama yate ase se yetimi de nkokọ agyanan ye mano yetimi de egu ase afi fertilizer so yetimi de egu ase ma no esori na yetimi ama atimi agina ti ebesere se wo mwaye na yentimi nya sa no ma no na yentimi emfanye chere abai ni MC se nya mi hira wo mo wa de pa wo de amaye media abai de ni bi na de breme fi mayenso eduru sei enti ya kama pa so how e won kakran se e benya eduru na ye de aboso na yale bia ntimi maso na afesu so abai mo ye empaboa a ye de be sha akomu se de be ye bia na aboa bi watia na mu a wo hye warranty boot no aboa ne ntimi nya ohwe bai no nese odi abre yesre no na roma o mesi eda kese mai na cashew no ayeye ni nyina no eso na se yete ya nya bi papa bi de agu Abaka chipeni owura no nyafo Thomas Apiakubi enso ne kasa mu no enso de tudwa eni Thomas pani na do dan kwakofo ado ne botaye na ni so ade hu se Ghana be firi ohia mu no ase dwumadi a ode asi MMDCs ani so se yemwa na yenua enua ba be ahodo be nso ne nka kuku ho ntimi mwa ma Ghana yensika yenya firi ama na enoso afi ohia yenkrofo die no enso enkofom nti na Mampong municipal assembly that is adwumadi mi so asi ye ho so anse ato ye ho so ye bo ho dawuru na ye cashew no sanse nipa no anya dua no ai tutum no a obu ho a onya papa enya sika nkoto nti de di fiti ase ne se ye de saa cashew no seedlings na de ma akuafo no enye no kwa assembly no ntua kama mo na mo fa nkodua nse se saa adwuma no ekoso na fiti ase se no bebo ama akuafo no nya opepa wo saa cashew dua num na daachi bia no enya ho mfaso ama o ma ne omanfo no se ukokuma